o say asofo media me hu asofo because osofo biara when we talk of osofo titro obi a ya asoma odifo a onyankopon na friend ama na etuma bi say ombeye na mbacho president no so eka sofi juma na duabo na odi nyama gogubo fam gogubo ndua say yesi ayese mepacho eka asofo juma na hwan ni osofo odifo ne nia onyankopon afren asenema ama no ehun akade ama na juma poti bi so onye de onkoye okay na say juma no na bi say president ka ho wuso asofo amen and the one that will be friend in yame no be ni ho but when it there in the kingdom of God in ni ho so ye sofo kakra okoye president kakra na watcho say do not conform to the world but be ye transformed also ye sofo amate say also heaven kra ni ho bible no kra ya atro efo utumi bodua ma yesi is the politics, is it of the kingdom of God or the things of the world? Abusia Reverend Owusu Bempa ne nsem kan se ne wo kano na saa e na papa e kano na ade achi ade ese nyina wode emu nkyiremu e na eba e kama ese ne nsem no e kwakoye kasakoa e kwakoye ediye ese bi eni nkyiremu bi a wode eba kire se ne nti a MPP fo ebelusu ne mum ne stand se MDC fo e na ebefa aba ne de Prophet Owusu Bempa bebi ogina no ehwa e na ogina abusia se ye de eno akokoto enchen a gum a wono so ejina mu se yenso aba no ema no eye sofo trabosom na asem na making wono so ele 7 cases bi and 12 cases bi e de agu ho enkoma electoral commission ene womo a omaye omadwene se aba na ye kwa akoto no womo ebewiem semi no e ka sei sofo amwakwanta so e de ensem bi ababonten wo enanope ya wo angel radio so e kire se yeto aba ne wi a asofo no mu bi ene enkrofo bi ebewu edie nti na sankrofo ne asofo no bibewu a wo kire se eniema bi ekoso wo sunsunfo mu a enye niema papa na nti se safo yi antwe wo mu afa afiri ho a ento se aba no enko awiye ne de ne yenye nipa ne mu bi a wo mu atoto a asofo eka ho abusia mesaka Prophet Dr. Abednego ewo menche ha mene no eba betwetwe ensem nyina eho komo enu tikam ho na yemfa yen komo no enhyehyɛ so. Doctor Bemwakwaba. Yo, Holy Father, keep us in a new righteous for us, sanctify us according to thy word. Holy Ghost, somebody also as I see right now to for Japaya Wadawasi. And then I could be on Ghana High, I saw for no if you are born idea, it was in sound. Yo, then go grow. That's about your coffee mine. Amen. Amen. Yo, Yaja was really what would they want to what Nimbra. Now open your was as to send it was so yes. Amen. Amen. Yo, I know what's a haboko. Mona Munam Council, you that's it. Yo, Papa be free so the air boko. Membre da ye kwa kwoto aba ye di kan kwa to special voting no emrada. Yo. Aye twem ye to special voting. Membre da ye the general one no ehhyehyɛ so. Aye gina ye kwa kwoto aba. Asofo no bebre aba abonte abi declare mo stance bi the prophecy aba ni nyina eye abato ehu nkomhya ne ade a. Ne akwakofa nkomo no ade aba sesi aye ba bedi ye sofo pani gum anase trabosom wojire mu se ento aba ne bi emfama no me mampani waba bonti di duabonsem bi aba begu ho e de akwa ma isi ene wo momayo madwen pose o be wi abanu anope ya so sofo pani amwakwata so aba bonti e de sembia sambeto dwase hunhum fam no enema bi ekoso a asofo ka ho asa wo mantwe mo ho afiri ho a ye to aba ne wi a ebinim betimi afiri saa nsemi nyina papa ne ekoso media so ni nkomo ne ade nyina yenka ne nyina mfuwa no oje ne sen. Holy Ghost take control. Eja medasi. Yo, ogusu kai o se asofo. Media me hu asofo. Because osofo biara when we talk of osofo. Osofo titro obi a ya asoma. Okay. Odifo onyankopon na friend ama na etuma bi se ombeye na mbacho president no so eka sofituma
ɛna duabɔ no a wode nneɛma bokɔbobɔ fam kɔbobɔ ndua sɛ yɛsi ayɛ sɛ mepakyɛ ɛka asɔfo dwuma no ho. Okay. Na hwan ne ɔsɔfo? Ɔsɔfo odiifo ne nea Onyankopɔn afrɛ no ahyɛ ne ma ama no ɛho akadeɛ ama n'adwuma pɔte bi sɛ ɔnyɛ dɛ ɔnkɔyɛ. Okay. Na saa adwuma no na bisa sɛ president ka ho a wosɔ asɔfo. Amen. Amen. Nti one time obi frɛ ne nyame na obi ni hɔ, but when it there in the kingdom of God ɛnni hɔ. Sɛ woyɛ sɔfo kakra a wokɔyɛ president kakra. Na wɔatwerɛ sɛ do not conform to the world but be ye transformed. Wosɔ yɛ sɔfo amate sɛ wosɔ heaven kora nni hɔ. Bible no kora yɛ atoro. Afei wotumi bodua ma yesi is the politics, is it of the kingdom of God or the things of the world? Wɔatwerɛ sɛ wiase ne emu nneɛma nyinaa ɛretwam. Okay. Enti kɔ na kɔyɛ adwuma bi kɔyi me mma no fa brɛ me. Kɔyi me mma no fa brɛ me a ɛka president di no ho. Ɛna ɛka sɛ Yesu na ɛkae sɛ ɛwie a bodua sɛ electoral commission so wie mu so yɛ dɛn o abato bɛn na wɔbɔ wɔto wɔ wiase a wɔwie mu. Okay. Na abato ɛyɛ Onyankopɔn ahenni anaasɛ wiase nhyehyɛe. Okay. Na nti asɔfo no bi nso sɛ asɔfo no bi bɛwu. Na abato no ho nsɛm no wɔ asɔfo bɛwu no. Sɛ wokyerɛ asɔfo nea moayɛ ni nea mogu so yɛ ni. Nti saa na Awurade sɛ ni mongyae na mongyae a mobɛwu. Wɔabobɔ asɔfo no a wɔyɛ no ɛna dekode a wɔyɛ no wɔakyerɛ. Sɛ Onyame na ɛkan deɛ a. Okay. Na wosɔfo no. Amen. Amen. Nebukadnezar yɛ biribi. Ɔsoma Daniel sɛ ɔnka nkyerɛ ne sɛ Nebu dua na ho tintin ne sɛ ɔyɛ wo no Onyame de tumi ade ama na nkurɔfo nyinaa ba ho. Na wotumi yɛ den woyɛ nipa bɔne nti yɛ papa na mpepa wo bɔne. Ɔsɛ menyɛ. Me na masi we na ɔsɛ woanyɛ a wobɛdane aboa 7 times 7 years 777. Onyame nipa ka sɛ mo aba mu. Nti ɔka kyerɛ no ɔma ne solution. Okay. For his death, ɔma Nebukadnezar solution. But when the solution men na ɔde ama wɔn ɛna den na wɔyɛ. Okay. Ɛnti Onyame kae sɛ wɔto abani wi asɔfo na wɔgu so yɛ nneɛma bi. Den nneɛma na wɔyɛ. Na ɔsɔfo a Onyame asoma ho no nso. Saa politics ne saa nneɛma no ɛno nso ɛka ho ana. Sɛ wo wi a wokɔdi president kakra, woyɛ sɔfo kakra, woyɛ president kakra. Ɛfɛ wo Onyamesɛm no deɛ ɛnyɛ Bible. Na ɛnyɛ Bible no na wogye Bible no ndi na heaven bi aniwa buku ko a wode yɛ adwuma no fabra. Okay. Onyame ko a ɔfrɛ wo fabɛkyerɛ. Na me na ɔka deɛ mehu sɔfosɛm biara ɛwɔ mu. Amen. Amen. Papa unhu sɔfosɛm sɛ obi yɛ sɔfo a ontimi nsɛn di mampanin. Obi yɛ sɔfo a wontimi nhyɛ nkɔm. Ana sɛn ne te. 12 apostles no ɔma wɔn adwuma. Okay. Papa Luke 9. So when he has called unto him the 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness, all manner of diseases. So. Cast them out, heal the sick. When you go preach, he's saying the kingdom of God is at hand. A presidency. Okay. A presidency of this world. So, which God have told them to come and become president? Okay. Jesus, the Son of Man, he is the King of Kings, Eternal of Tenants. And when they catch him, he said, "My kingdom were not of this kingdom. If my kingdom were of this kingdom, I will ask my Father to send innumerable company of angels to fight for me." So Jesus Christ did not come to fight for this world. Why the men of God fighting for this world? Papa, enye se ewiase mu ne yewo na ono nso akoye nyame ni pei se ohu ne se bebi ewiase no na oman na otimu no emu nipa no ebre wa amanyofo ne nsem ntani ono oye nyame nipa no wo yesofo no omra
na wo megina me ento ne so aba na odi mu nkunim a wetimi agye afiri obranim onyame ben no ka che so meye president omra ti na kasa ne bai and obi na esuma okay Mibisa, do the messengers of God, do they come by themselves or somebody send them? Muhammad is a messenger. He sees somebody and somebody tell him something and he do what they tell him. This is a messenger. okay Jesus was sent. Yes, you say, what's mame? Onyankopon honhom wo me so. Isaiah 61. The Spirit of the Lord is upon me. The Lord God has anointed me. He has sent me. Yes, to Professor Yasuman. What more can I say on my president? On my can be 1,500 to 1,700 prophets in the Bible. Everybody encounters something. Me, my obi na frame me, asuma me kutebribi. Their prophecies, where from it? okay No man of God will just wake up say me onyaminipa. Obi na fro obi no suman. Yesu your friend suman. Muhammad obi a friend suman. The true man of God was sent by somebody. And the when the kitchen say, "Omra no mejina mo, no jegana for." okay Why did he fear me? Or no say why did he? Is he safe? Has he worked out his own salvation? Why is telling the people there's no heaven? Oh heaven in Ghana and in US. okay Why negative Omra mejina mo so no Kwame Nkrumah number 2? All our fables is sensual, is the old man, sensual, carnal, and demonic. All their prophecies are all false, with the false teachings, preachings, and false doctrines. okay Uba fan kabra fa hwede bra na unya sikyere kakra fa ka se na wabra bombe de eye fables are true nansisem are the kodokosem. Then osofo no gusi ye obabewu osofo kwaje kwasi kwame kwanta kotokure wakowi ankrofo ne nkrofo yese ne se enti san na Awurade asema ba se na oye ni twu fi ho jai enye sa se na beto obewu after Jesus so maybe ye be mu na asem ntobi ye be mu na asem nti ye be mu na obi mfrim so a president so onipa film a year biara and to say year in the way obi be film what kind of prophecy is this? as a young commission Na spirit by na kasa no momoto mo say onyame na kasa no onyame san onyame kasa papa nyame di fo na kan yo onyame di for no onyame by na kasa no. If God is not the author of confusion and here oh Israel the Lord our God is one Lord and oga say no be say no, it's not from Christ. enya kokobo No. No, who tell him? When they catch us in the August, me and them say, me who as of them, me who edisem, me who nyamiasem yahu. That's all kind it's not from Christ. papa boaye asofosam ye den edisem ye den no nyame asem no so ye den Yes. Unyamiasem eni aturato. okay Asofosem ni mafreo. Na me de unyamiasem makire mama obrebi se kola koye. afia ka edisem Edisem said in na me de ama. Enu no nyamiasem. okay Unyamiasem me frewa, nyame de ma edisem. oh okay Edisem ni unyamiasem. Ti me frewa na me se konkra na koto kwadu bremia. So ina na me ka kire. me na aka kire Ntilo me ka se kohwe kire osem no na. wo de asem se me nkotombra Ti edisem na me. okay Edisem ni be si bi ese me ma ho. Edisem ni unyamiasem. intene papa ne ebesi wa abato n'echi no enna nyame ama ne hu enna wabebo ne nyanam kokosade a moye ne sunsum mu no adadi enti mo hwe ntwe mo hu fi hu anya saa ye to aba ne wi a sei ne besi Yo, and kesa o kire because yen se no nyame kasa. okay Na joti ni. papa ne ti Ko ka kire kwasi Cornelius ko krono mu odu ahwe house number 14 15 Peter te ho. Obe konso ba ko to no pepepe.
Peter obi ba nti sorry na akosia no obe sorry akọ na oyede owo ho nti then na asofo no kusu ye before the after election we then na we kusu ye come and say it. Okay. Because God is not the author of confusion or smaller. They say no also quarter ade 40 Ghana no amount 20 Ghana Onyame so was a concry now kwato ade 40 Ghana bremia or the 20 Ghana bema wana and this so ye di 7 chrewa ade no betwa bi no oja bi. Papa, so we see in part and prophesy in it's part. nice. And then so Onyame sem edisem Onyame sem edisem one me enyi bi njebi obeyi di nyina achiro be chiro pepepe. Amen. Amen. So wa frɛ. Okay. Wa frɛ pe wa be sofo. Efe obesuma o. Obema wa adwuma ne. Enti ukwa fa Kumasi ka. Udu kejetia ka na ekɔ nkransa no o de 30 Ghana. Udu wa no ato ahwere 2 cedis. Enti Onyame nim se wa asoma wa obema 1 cedi se fa 2 Depi. Ta asem no beka no wagya obi. Na akoyirai. Okay. Hey? Onu nim bia akọ ena onim lord fair ena onim hodida ona onim likodi akwakoye enti ne so ama wade no na akọ na akoyirai unso ko so onim hwe unkuteska enti ade no Nyame soma wa obeka asem ne bi no wagya obi. Okay. God is truth. Onyame enka asem ya ogya obi. Mose okyere ne bibia pepepepe. Okyere Yesu bibia pepepepe. Adifo no nyina the apostles nya okyere on pepepepe. On kebinja obi. Okay. Onyame asem nya kejabi. Onyame asem enya kejabi. Amen. Amen. And just ko hakoye say o ma bibia pepepepe. Amen. Amen. And this asofo no wo so asofo no oyo kraman yo oye den yo bra osofo oyo kraman. And this Radin asoma se koka obekere osofo ko. Okay. Now osofo ni de tinja wa bonidi wa kire no. Nebukadnezar so dan na ni refi we ho. O se difo ni momo no biamra asofo magicians obi am kire me dan na maso na me refi. Then we have the Lord that reveals the heaven and the earth, the God of the heaven, reveals secrets. Obia so ni dan na ni refi. Daniel have the excellent spirit of wisdom. Ask God, invoke or pray already the radical no. Okay, ni na so Nebuchadnezzar dua na ohun enye dua eyewo. Okay. O kire no. Kire ne dan na bebi ase. Nia oya ne ho beto no, nia oya obewu, ene nia ebeto no. And as I said, the God of yesterday, today, and forever. That is the Son of Man. Okay. Amen. Amen. And this and news. And next year, and some messy, Ujabashi, and news. Amen. Amen. And so binu and then you also be a couple of years. Ka baby sasa papa duabo we kura ye adwuma na. Amen. Amen. Osuru asase radnya so tun for yedawas. We also for na obi ko wia abato dua abato ho a. We also for na ti so nyame na afro. 2 wo fro dia o ma wadi isem. Anti no wo onyame na ofro no adwuma na ode ma on eye abato ho. Ana wie nu so oyi di isem kire se senkrofo no wiamu ana wo ba wiamu a kobo dua ko gina sori dem na mom enhye wo dem obiom enhye wo kukuamu entum na mom ko gina sori dem won fa camera emesu se wo be wia abato ayeba betu wo wia se nyama na me bo dua onyame be ne kasa on be kasa onyame ko na nsa na se bo abaga. Bajo what you say? Papa meti. One, who you suffer no be na fail. Obi o suffer be obi a friend. 2, who you dey for? Who could intercept mysteries, revelation.
enti onyame ko ka kire nse wo de oba wiase a obedu Ghana fo beto aba o jira baby no fatu wiase nyina se Ghana fo beto aba na o ye DC o ye hina na uwia aba mebo odua Okay. onyame ko o kire nse onye sa on mekire onyame ko na abato ben na wo wia. Okay. Abato ben na eya fikifiki na abato ben na ye onyame nhihye na amemwo no wode onyame asem na ebu wo man na wode wo asem Ba papa se duabo wo Bible mu. duabo Bible mu no dua na okobo no so obo mo man no odi je o man no okosi akan yo ana wo hu sa akan se ye kwa kosi ewie mu betimi aba ewie betimi ba onyame ben na o se kosi akan onyame ben Mose no ko tu bi sa no se kona ko fan crofon be se no won ko some eno bi sa se wo hina na me kono obi sa me nkase hina ento onyame ko ka cha sofo no so nkosi aka onko presidential aspirant owi ombodua no on mechiro onyame ko otumi chira no ma chira ni sofo ko ya papa se chiro ne se ode ye pe ahye yensem ode ope ahye wonsem na eye onyame ne pe se wo sofo jai sofo djuma no adwuma na wode ma ojan ngwa ne hwe na fe kopre wiase ni nyina ai ode ngwa de sha unsa na ode o mind de sha unsa. Okay papa ne wo kan se obi beka se enwan ni nyina dia se enwan no kran kan dodo mu mpo e na o se wo ba bedi yesu abehwe nyina yesu yo na obehwe oso no onyame ka cho se mankrofo na dua na se behwe wo mo so. Peter, do you love me? Yes, Lord, Jesus, I love you. Peter, do you love me? Yes, I love you. Peter, do you love me? Feed my sheep. And also, almost be president. Now, papa, one here so bad. I'm a one may president, and I'm not to me. I'm in some. I'm my resources, and I'm beginning to bed that chama. Amen. Into the member, Nesse, Onya, no, wine, now, on my state president. Okay. Because state president is different from a shepherd of the flock. Now, Oma will be any dear Saniaria to whom we tell him or how I tell so. Ghana in over to my place. Eh? Eh? To the next one. Okay. Amen. Amen. A true, yes. Be wise, woman when down. Na okay, say one some kobu budua. Papa dua we no one fashion up and move from one fakosia mo ho gina nyame asem no so. Ayo ye wo nyame asem a ye gina so. Okay. Na den na oti den na ohun. Na ni oti no ohun no. Yo me na Awurade ehun a kire me say ye koto abanti sa na Awurade e kai say ye koto abana wo bewiem na fe ye be se Awurade se Awurade pacho ababen wo to Ghana wa yo nye wiem da abato no so eka the commission of the kingdom of God. Okay. Casting of lot, you know, we have the choosing and we have those that has been casting a lot, like Matthias, you know, a lot and what in. Okay. So Mecca inform the apostles, you know, he's not a choosing. So there's difference between casting of lot and the choosing. Choosing is to swaba. And the abato dia ne yo nipa pe. Okay. And yo nipa pe dia ade na mudo nipa pe akofra fro Nyankopon. Onipa pe e different wo Nyankopon pe. O ya me frɛ wa ye nto swaba. That's the choosing. And I told Saba, a unipa pe. And I said, Awurade opening your whole assassin to say that it's a Elteva. And it's also Namisa Bedi President to Namian and Namian choose prego. Papa said President the end day to swabo. President didn't a Yamipiana or Unipape. And you know, Unyamifrewa or the Nipenema one or Nipape.
If papa wo kyerɛ sɛ duabɔ enya sunsuaso ebenya sunsuaso wɔ no sɔfoɔ no so anaasɛ enya sunsuaso bia wɔ no so na ɛyɛ hu bia kɛkɛ ɔman ɛna wodomi ɔman no nti ebenya sunsuaso wɔ ɔman no so yo ebenya sunsuaso wɔ ɔman no so but wɔn mu a wɔnni bambɔ no ɛbɛha wo ayɛ sɛ nya ade bia wɔ sɛ yɛfa ne tra asa no sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛkae nti sɛ saa nkɔm sɛ saa nneyɛe saa ɔzanse no sɛ mfe esum a na efi fa ɛhan na mfi han nso a efi so nti biribi di akyire na biribi di akyire ɔman ne na ɔdome nti na diifoɔ no a mo nso mo sɛ mo akɔ onyankopɔn mo na mo bɛbɔ mpae na onyame ayɛ esum no afiri ɔman ne so nti odiifoɔ biara so fi sum a ofi han okay nti ɛnyɛ sum a ɛyɛ han ɛnyɛ han ɛyɛ sum na wei nhyehyɛ wei mfi han no no sɛ enome sɛm no a waka no it's not from Christ de gu ɔman no so a ɛmfiri nyame na onim dambe na Yesu ka kyerɛ sɛ ɔnkɔyɛ president na Yesu no nti ohun sɛ ya presidential elections no ana human institution no owia wɔ ana humans are corrupt. Do you want to tell God that he don't know okay that human living soul is not corrupt? Say obi wi aba ne mu na Yesu yesa na enti onyame nim sɛ the living soul onipa ɔyɛ corrupt. Na wa ma wo sɔfo sɛ kɔna kɔbɔ sɛ dua no wo a obewi aba to na yeba bɛyɛ no sɛ ne sɛ nyɛ ɔno onyame onim. Okay. And we are prophecy. Sɛnea papa ne wo kyerɛ kyerɛ sɛ duaba a ɛni nyinaso na ɛnyɛ adwuma nyɛ saa. Yo, nti ɔno pɛ ne biribi ayɛ nti obɛnya nyinaso na ɔnya nyinaso. Ɛyɛ sɛ sɛnea yɛhwɛ a ɔno ne deɛ yɛ a wɔkɛ nea wɔkɛn kyerɛ sɛ nyame kora wɔnim sɛ abatɔ ne wiamu wɔ mu deda. Eti sɛ nyame nim sɛ abatɔ wiamu wɔ mu deda deɛ a sɛnea enyinaso bi anim sɛ wɔbɔdua ntanya deɛ ɛbɛnya wan no so so. Yo, nyame nim sɛ human beings are corrupt and the human institution are not truth. Ade no nyame bɛsa ma sɛ kɔbɔdua. Okay. Ɔno nim sɛ onipa ɛntere. Ade na kɔgya ho sɛ onipa ɔntere no mebɔ ne dua. Enya no. Ne kyɛ sɛ nyame na ɛsomai. Okay. Amen. Amen. Majority. Papa biti. Ɔman yɛ ba bɛbɔ yɛto aba yi wa wobɛwia yɛsi wobɛwia aba bi onyame yɛ wo sɛ enti na wopɛ sɛ wonkyerɛ sɛ onyame na ɛso asɛ bɛbɔ dua sɛ abato a yɛto no wɔnwia mu da nti onyame onim sɛ wɔto aba a wɔwia enti na onyame onim sɛ onipa to aba a wɔwia ɛyɛ adeɛ wɔ hɔ ɛyɛ onipa ne pɛ ɛyɛ dɛm bi na ɔsan ma kwan sɛ wo onyame nipa kɔbɔ wo mu dua. Okay. It's not from God. Amen. Amen. And the same few nyamediya na efiri hifa. If you bonsam. If you bonsam inti bonsam no ono so waka to ho wo a obewia no san ye o. Ntu wia bibi be ye wa na ye o. So penny bibi aye nti. Okay. Majo what you say? Papa miti. Ena ono sa bonsam so na waba. Ena bebre so agina wa tu. Person won metra oman ni mu. Na won met take control of the whole nation. Ena everade so yeso ya de. Ya ko fa no ya de. Aba. And the Megana Megama Bisha, the Tatars. Asem messy the bit. Sɛnɛ papa ne ɔyɛ kura sɛ nyame kura na ɛhyɛ no ma ne bɛyɛ na sɛ ɔno ane pempo a wonyi ni sɛ ne ɔyɛ ebesi se enwiamu bi ɛbɛkɔ so ebesi ano Dem besi ano sɛ ne dua na wabɔ no sɛ wo a wobɛwi abanim bibi nyɛw ɛna wo kyerɛ sɛ efi nyame a na efiri bronsam deɛ tumi bi de akyire tumi ni pe ne bi bia nto bɛhwɛ sɛ ebebem enti wei no ɛmwa ɛmma sɛ ampa sɛ obi kura bɔ ne tirim pɔ so okowiem obi abo ne tirim pɔ so ne isi ne kɔyɛ kana na bi obi abo ne tirim pɔ bi sɛ ɔkɔfa ballot box bi de adwane a saa ensɛm yi a sɔfo yi akade agu wiem yi ɛbɛbɔ nipa ne ho ama na agyae ɛbɛbɔ ne ho a na ɛbɛyɛ adwuma sɛ ɛyɛ adwuma ne sɛ ɔkɔ akɔfa sɛ wankɔ wiem a sɛ hwɛ nya yo na sɛ wo mu na nkasa na ɔbonsam na eguso yɛ ade na ɔbɛma wawia na wawia ɔbɛma biribi aba ɔbɛma ho ayɛ na ɔno nso nya kwan na wakase sɛ mekai okay
Around Jassy. Yo, Papa Chemuka. Say or say, wow, baby. And I'm just about to bay. And a year crochet. Okay. Only Papa no ya crunku. They are corrupt and have done abominable iniquity. There's none that does good. They are all corrupt. Okay. And they are about to bay. And what will we see? A Yamumba. Now, I dream and who say what to know we are. Let's only say we are. Say be a previous ones and we are ye no be a man bodu ya ti any de omo oni ada ho. Say now can FA no we are. And then you know we are about to be we are. Net be on we are. And then yet be also we are no one we are. San only party. Okay. And then yet be and when ya aboduana to ono. And no never of shewom no one ye. And you nyame na so on bebodua. And no nyame so so bia say omedi president. And you nyame bia na so nti se mfi nyame a na fro bonsam. Na bonsam so pani bibia ye de down. Obema na okai na bema na onka. Date no beba saneti. About to be a neti biara assembly. Neti biara there's going to be will search me on the and this on Sayem. Okay. And it automatically Bibi because and our cousins so we. And I only say son way in Tina on Swabudia. In the son will be. Amen. Amen. Now say a dream moko, a becca will be an anchor. Amen. Amen. So Yamene catches a brave president who belongs to Ankasabeti. Yes, or no cry, or born who do any be. One born who do first. Who tell you to come and do? Are you a pastor? Okay. Why never do you now? Sin of who approve by who, confirmed by who? So who yes of no Yamene can say Bebo, we are Sidia. No one to say we are sick, we are so different. Na we are seeing emu ade dudu nyina ye awurade dia na ne nyina so ye de etwam a onim se we are seeing chema wo ho the oh Lord there's a asem ho de na no nyame nim sa asem ho wo yare wa wo yare no onim na wo yare afia mebo odua what's the sense in that and onyame a onim asase no nim awie no onim sa wo yare na afia nipa yare. No asa small suffer say wa fi ube yare no mebo odua na wo yare a say ne sebeto is it from God? Okay. Not God. And you know also so you nipa ni bi and no nipa so yare no yare oh yare and afi bi nipa yare no nipa yare obey and also ye behwe say obe yare and to nim da obe yare na dua na yi wan kasa say ba so obetuma ekonkron aka no kware kopem da wo de be fi wiase ya so be wiem obi e corrupter bremi yen na wonso enti wakato abodua na to enye sa enti bonhumusu se obe kronkron ontwa atoro onwia de onmo bi epo onye basabasa na oye bidia dwe ti dua na ebe kwa ba ina so Papa ye hwe tro mu a ye nya wo mo ye adifo no mo san e hwe wo man so se ahemfo Oka ahemfo na oka president se ene no ahemfo no e da en release as a president no mo ahemfo what the tradition ene ye adwuma okay ahemfo the tradition nananu amambre ene what the bu one mind ahemfo bi ene what the Bible bu ni ba okay presidents what the constitutions politics what the constitution ene bu one mind okay asofo ye de onyame asem ene ye de sumo rade enti papa bo ameni matiefo nyame asem no se mra wo emra no ode ma ahefo because enum kwa na 10 commandments no wo na dey say emra bo ye ho bai wo nyame asem ni e kyerɛkyerɛ ne ayenye ɛna wo so kyerɛ sɛ constitution ye di bu ɔman no ho mbra ɛna ahemfo no so ɔmo mfa nyame asem bu bra no ɔmo de amamre ɛna ɛyɛ enti sɛ tete hɔ ne yenya wo bia wo ye hene ɛsan ye difo a ɔka nyame tirimopɔ a nyame yusu na saa time kwa no mo fa constitution no kwa no nyame de ne ye adwuma de a sɛ ne nka na ɔman no ɛyɛ constitution na bible no so emra wom ne de sanka ene ne mienu no ɛkɔ
Sa a king na say yes to him. But yes, no, or the tradition and answer or the human constitution. Okay. And all the Nyamiasa. Okay. Jesus is a king, king of the Jews. And my father is a king. Okay. So Major Yohania, so Yohania. Now, yes, no, or the constitution, okay. Or the tradition, Nanano of Yansa, Asumabusum or the book. And now the Nyamiasa. No, Nyamiasa say the man, and the infant man. Now, yes, man, and Sunny and fast man. Now, woman, why not small? Now, why not the man? Then what the man? Some from the Bugana. Okay. They are force. Amen. Amen. And God is king. Unyankopon kasa yohane. Na onyame on fact tradition. Emfom ye na de. Okay. E wo woman o se ne Kaiser no fama Kaiser. Ne yo nyame de so fama onyame. Enti onyame asafo no den ne fama no. Ye de nyame sem ne nyame asem. Efe duabo no free. Ugunsa wo yese free. Okay. Amen. Amen. Papa, ye kwakoto aba memene da. Yo. Ye bre na ye pe. E fi se ye hya ase ni wodidi nkomo a. Nyame ya adoma memene da yi. Ye kwakogina na fe. Ya kwako decide ni ya. Ghana ye peso bedi ye so mampani. Asomdwe nsem ene wo se betwa to. Edem. Onyankopon ti asefo Yehowa eda wase. Obi amfa akomapa ena nanu eba ise. Enkokun okoto wa ba wia ni ope bia akoto okoto wia kofie kope duani di gbo TV gbo radio sheho na womo so nyame yi won se won bon pai emma urade mbran onyame nkase be ma asugbe brebre aba na esane wo ho na ahohom wo wiase mra onyame bo soro asase no obo ahohom ayemfa ye ni ho ene ahohom ayede ye ni ho ena abase omane akonwa da ho baba da ho omane akonwa to nti wo hia obi a oba befa ena ko ya pede ena obi adi ni ti akobugo ma mombo ame nti obi aba odeni dom sunsun fem hunam fem sunsun fem nti dom na eba ye sunsun fem ene o hunam fem se sunsun fem hunam fem ni ye wie aka sunsun mo de ene sunsun mo de no eno so ye fa ye ni wa hu ena onono me ena mepe we a mepe se me ya won ya wade so beto am kwa me wade am ya obeto am me e se bia na me won ponko ho ana me won nam me won soldier for me meto am won wura o na wa beto abana ma enye wadwene e wo ho amen Amen. na se no we de akofre ni de we so de akofre ni de na obi apre ana meboa enti basabesi kosi ana misunderstanding ti me kwase bi kosi na wo hobia se be kan enti na ba se kofie na show them na ne aka no aka the battle is of the lost e wo mu se obi akwan eni Awurade nsa na mom se na mom pe no ena odi oyempe amaye se yankasa yenkochusu na yenye ena obi anso akopetumi a ebeboa no enti ade no enda fam enye bete maame bi bai osofo metio me konwo me nayo 15 years onene kunu ho onwo maame twa ye oso oba pe oso ntra so de woni se ye asori anko ma dento ekremoni nam se enti da bi otie me wo radio so e wo se me komwo me onim se me osofo anka omba maame uguso bibi ha everybody yeso sabri den ho ye be hwe onim ne da ne yem cobra owo kese titi any antelope or the what ought to say 930 and yem bibi kekano nso ho de kudi any ye be hu yan cobra then ni kunu ni nua ni kunu no ko ware ena mo nso wo nyina nso abusu aware na ni kunu ni nua no ona ni kunu no ware wo sunsumu won ware we ni kai so ai mo frasem obi ni nua wada ansana sunsumu no oguda on morning ti wa ware ni kunu ansana wo be ware enti obetwukura no ntwukura obe ha wa no ha enti biribi wo ho
enti sabri obi ahwe ne ho suye mawie asa Abusia Prophet Dr. Abednego ene no atwetwe enkomo na wo kire se aba no ukọ na ukọtu wi a kọhye wo dem na tina wo dem din se ne be na abra ye boa ye ho akoto abai abato obrenim ene abato obre no echi no ya sumdwe no ebekoso atena ho. Prophet Dr. Abednego ene kofa baya oda Dr. Abednego Spiritual and Invisible Teaching Hospital anwa ewo ensawom oreku eho ena papa butu a all pai woje ede amanyame emma papa number ena egu screen no ase no frɛ no neso nso mu ha obi a ɛhaw no onwene mu etwetwe ho komo na ontimi emmoa aya na meka se entene fie frɛ no ka se onye mu afise papa onye pray for me o frɛ no na udi akiri etu anamo ede aba afei jaw comment e wo video yi ase efama me na me kai wo se e too much ena we nugu so a wo hwe no subscribe my page we wa yensu me da se nyame hraw all the social media handles no so ko wa e too much gh ya like wo na share ema wo nua bi so enya bi enhwe edin ne de e ba ko pe eno a ene dark gold macra